Yarafo a mohwe free achichi ene menche mo nyina atenase emmakwa aba ede mo ba NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO na waje so ede ama me se yesane ne badwembem ene NYANSAPO yasaba betenase biemu a wohwe se yabo tuntum a na enibre we de sabi onye obi na adane ato na nso che se de obi adane ato na ye ba ne ba besua de wo kwan sonko so na de yenko na yenko ma okofo POMAH ya POMAH okofo checheku asante nwoma yenko ma na akwaba yemisa na pom den se ne sitie ne yewia ya ba ne ba hu ne ekoso ene NYANSAPO ye kono kwan sonko kura so a ebi nsida ne ye na ye di kan na ye de aba ewo kurimu okofo POMAH be me na mameni ka mo atenase ya ebu na umpo te sei mo mpaibo ye nyankopon ya adawroma ene de o nananom de ye de abani o nya asem keto na me mame nko na me ni matiefo nko di nkomo na afi yemra na ye mechechire na ye mfa enso awo mo ewo ehonom arefo okofo POMAH ni mpomu eden na ni mpomu eden de na ye ni ankasa ye ba se ye be ma no ho adwiri no broni be ka se ye be surprise ne ye be ma na ye ne nwanwa enne ye hu se ye nuanom nketo a ye ofa asenom ye manom eguso a West Africa examination wonmo de kan say West Africa Examination Council wonmo de nsohwe aba amofre wonmo ba be ye kan say West Africa Senior High School Certificate Examination no wonmo ba na womu guso a wonmo tworo ebinom kura awie na ye ba ye NYANSAPO akamfo de womu ye twi no asemisa no samohwe a pipa na ekura me no eye pipa 2 eno ne yatro ewo eso no na sa pipa 2 no ensemise womu no bi no eno nene yeba na ye ne yabrewa ababa besua na wakire yade ewom wadaroma yabrewa enya wono no ensemisa no otworoye ene ode ma enkwada no de onu nim ena wo baba bekire e de afa ensemisa ekura NYANSAPO nti ene abrewa obeyi wase nsohwe ni bi ano tidimachi na yenko abrewa na de abani o adawroma mofra no nsohwe a won mo tworo no mo de anya abodin krata de ato aso de akosua pon no nto aso school mu sesi ano mu wi twi no de no eno na ekura mesesi ya yesi ye no oba na afi no ya besua de akakra nso nim a betimi de aboaye no wo de aboaye kwara ni pi edru ye ni ankase ye kasa twi adesua no so a aya na dodo na afi se edafom nti wonu mfa ni bre ene edin ahofama e wo so omde kom desua no emfa nko nti ya na akoya rehosem se obi ba ye twi nsohwe na ye wankasa okrom kasa na wanya f tese wa fedi poto e wo wase nsohwe ni mu a ya na edin nti na ye ba ya na ya mani boni Madam wase he say empanyi se etirente ya enya ye nchenso a etirente ya enya ye nchenso a nti sa be ya wo busesi a wo be kono na ya bisa ya de ato se etirente ya to abeyi so bo se ni atoro ye nya acheso a b ye nya ye nchenso a c ye nya aduane noa d ye ntotomba nche sabe acherechefo ya na da bia wo muka wo se wo mbisa nsembisa bi sei na ye wo muaye ni bi won ma wo de ma sabe agimifo. Some answers are only made for fools. Nsembisa bi won a ansa na anu ye na wo de ato ase bi won ma sabe wo mo tro de ato keke se obi a wansua de na dwene nya adwuma no eno no obekwa akofa sa tie se wunimu a ene be ubu ye wo se ekisei etire ente ya enya ye nchenso ti ya tese ye nya acheso obi hu anu akofa acheso obi nso kura bekwa akasa ye ntoto banche na ye nchenso anu mpo aye kan so no ewo nchiremu enye se ye koso aniema bi se niema bi si ho so se woti ase edie asem a ye de beto anim ne bia abusua mu kura ona aye panyini na asem na ba wo se abusua fo momra na de asem abani ni ye nyina aye mfa ho adwene
eno ne saa ye nchenso a ene na abrewa ene ye nso asama ye de abani aye ba na waboa ene nyina ya che na ya so nti ye nhya ase ententem na afi ye nko yenim ewo honom se ubie krata no de toso mienu na de nefa a edikan no wokọ a ya twere section A esoro no na esoro no na ya twere se oral literature customs institutions oral literature customs and institutions na ye se enumdwe kasadwene ena afeye yamamre ene ho emprempra niema eno eho ansem no na eno watwere esoro asem ne se buansemmisa ba ko pe free ofen yimu eyensemmisa no ye wo ba ko ene ye wo mienu na no wose yi emufu apɛ nebua na emufu apɛ na wose yi nebua no se ba ko na abefa na de toso mienu na abefa bia nso wo nsemmisa bo enas bo enas enti sa nsemmisa ne eye miensa ene no nso be yi ano ewo ebia mu ti de wa wo kan de ofisi se wo ye no na wabua no nene ye de ye behwe si ebetumi ni abrewa ebua nsanse misa ne mienu nyina ano a sa ne akwa anim abrewa ene na ye nhya ase na de wonim no fadom ye nhya ase mfiri nsemmisa edikan no number 1 se de potoka sem ye beka no eho na ye kan se no ye ukwa abede wati enye abede uka watro abebro be semiensa na emo ye sa ena twi mu bo dano oye da waye de eye de ti se we sa na twi mu no etie abra waye nko ye ko ano de edika no wo se ede ani nsuye ensuye ne ebra aweroho aba ni nchire mu ko wie se ebi a wonipa bi afiri mu anase ye de asem bi ato obi so anase wapira saa abre no wugina ensuye de ato wo no esum na ye se usum ne se anuye na ne se areho aba na wusu ekeka nsemo ya jo abrewa ayi eno ano tiawa de ama na yenko ye de etoso semisi etoso mienu no wose kirekire dwuma titiri nan a nsuye di wo akanman mu kirekire dwuma di titiri nan a nsuye di wo akanman mu nti nan no yenhya ase na yenko abrewa dwuma titiri nan a esum esum dimu akoten ewo Asante memu no ejina ho manipa no a wafiri mu no ne bobere ba kono no ebia ne dina ye de wo no a ye de to no pa no ye se e sha adakem na obi enim adana wawuo no abodini a obi agina ho na wo bo no no e ma yehuru dina e de to no pa mienu no eto so biem e ma yehuru nipa na wawuo no abusua a wo firi mu so ye aduanani so ye ko nani so ye biretuni na de keka miensa no no e ma yehuru enipa no a wawuo no kura ofiri so arafo abrogu megu nsani ena yete akire dikum akwadui na ebeso abribra abronkuma egu nsani ni yetekum akwadui na ebeso abribra na hyase mponi o abrewanya ono mo netna classroom mu ne nso se wohwese ne nsemmusa na no yisi kona na wo a wotro wasem se obo mu nchema nkwada na omo ye twi titi no ewo wase no ene wo mo anya nyina nti we no se ofiri se obe pass a ahia no wanya marking scheme na ne NYANSAPO ye bia no na agite ne ye mark apo ne de mo marking scheme na ha na abenya no ti wutro bia ntwa mo nko mark ansa se wan tro ne sa ne na wa won se onya F abrewa me ho adwiri me
ane na abrewa wobɛma yɛ mfaso wɔse fa nsensaneyɛ nsia ana de eboro saa hwɛ akamfo nsu yɛ tie bi enti wobɛma yɛ mfaso ɛyɛ friends say omu hesi broni kan say example ha enti wobɛma yɛ bi a ene ne se na yahwɛ nsu yɛ no say dia kan yi mami wɔse yɛ nkyerɛ sɛ de nsu yɛ no ebisitie tiawa nsu yɛ no ewomu ahodo obi sunu yo saa ejei edi ayamio ejei no afi ne bia ba abeto aso eno no etimi kofa abodini esuni bi wo hwa yesi wo susu wo sunbo abodini enu bi ne yepe ana se o twaadwo no ne de wo tiemu kwa tiemu den a wo yeri bibi a enyeyi kwata no kora a wonte ene bi so wo hwa yesi wo bi abia no eye wo bi a wo su na busuafo a yawuo efrasie be se ekodu ne de boro saa nyina no otimi gina ho kenkan ne maami asumesi ne wofa asumesi ne wumi asumesi na me papa asumesi na me dofo asumesi eno no ye frɛ se wo be abie no ena ye wo bi so wo hɔ a ye se supo ehine no osunya me supo ehine enti abrewa we ne de sese no de ye pe no eye saa de yesu adi bodin no eno no wo mo pe ho nhweso de de yesu de bo abodin kansam no timinim se ne ye betimi agina ye nua berema mrante ahene ye bo afari ketechew eso na se obetimi anya abodin bi de yesu kakra bi ne de aye nhweso de de ayi asembise ya no a ebetimi ambase emrante ehine wo firi mu obi a woni ni pa woni na nante ache kakra no etube dra hia ase emrante ehine ye bo afari katechewe eje me nhia wo bire bi a ankamdane aboa eje edase mi dawase o wona uko samni kwehia yi menu kwehia ai baabi a yeboa obi a wo yehia ni oboa me so mi mu a de mi beduru we take fm menu ko new mekre ehwo nyina na wo frɛ me ekɔ hɔ a yeba asante mayim eniema a waye egiade a waye nkwada ya waboa yen ama wo mu so hunu radio adwuma ama binum so de aye adwuma ebinum aye akase kura kyese wo hoi ne neyi a wo kure yenye de ni omrante ehene ne yeda ase ni yemfa hene ne yehia wo ne yehwiesu be ne yenyaw ankanyi wadawro ma enka sompa fm kura anka mpagye enuri sei eje waja ndro chiro edomu a waji yechire oyire no woma wonamfofo omransamoa o frɛfrɛ wo yes abrewa sasunwe no ame hu nipa na wo no sɛde na ne su ne baite o saa hu sɛ saa wo nipa papa na wo boa nipa o wotema ma nipa o wa honfama ma nipa de kyerɛ no arefo na kyɛ eno no ofa edikan no asemise edikan eno na yayi ano ewo krata no de etoso mienu sɛ de medi kan a mede kyerɛ mo no eno na eguso no na yawie ni eno anu yi no nanso yebekɔ West African mpanyimfo de Abibirem ato emensima de wo mbisa asese anka ofa we no ensemfo na ewo na asembisa na ewo no maase eda ho na ase abasobɔ de eda ho no eye aduonu pɛ 20 marks na eda ho nti wo bebua ba akopɛ ye de ye pesa abrewa boa ye ne ye ni mienu nyina wo nsembisa me de ba ye ya abrewa a wayi anu yi a wontra classroom da onye omo no ono omo na ekotena ase nanso no sɛ de wasi ayi ano amanhwɛsode akyerɛmuo
ama yesi ehu no ede na abeka de ya kire mabuna ene yi won mu ewo suku mu na won mu ye akankasa ni twi ni titu twi bie se won mu course no mi bisa se afi se kane ana ye kosuku ye twi ni bie no ebedura nwumre yesi efre bibi prepo eye bre wo so bi akosuku dem no kosunya ade kakra wo bekọ na bia wo fa wo twi nwoma a wo ten wa kenkan no obi si wo ye science boys wo ba betwa mu obi nse wo twi mu no na oto no aso si dem no wo twetwe se me kura physics chemistry na mkosua no we wo ma me se wo school ma da ya wo ye twi e de na abeka de meka ne se yen akanfoi a ye ya asantifoi ya yesuatra amene ye nieme nyina taape efri se wawo ne ba no obi kura ho na ye ne ba tifie no we mu nim ma ye ma no ye nkire we mu asante kasa no odi brofo na kire no na obi a waso ni nim de ye ko ya se na ye ne ba de koto ya brofo na ye de kasa nkoda ni nyina brofo na ye de kasa ye we ye buroni abranti e bi firi kurom ha kwabre poku na mira ni buo ya o ye driver ni na damfo police ni bi nko kope edwuma no police afi wo so ko ya obo ni din so de kwabre poku oburo fudin de sanu os madamfo ni busuani bi ani aburo kire de meto no me se me de kwabre poku ade e papa wo me wo de mi ato no wo fa kwabre poku na brofudin de e kasai wo mu amfa no wo ni brofudin so ena mesemia me baadu me mfa nko akiri me baadu broni school teacher ni bi ba kurom ha wo se me ba ya katwi eyi asante kasai na wianko wote na akire abusi na asem no wada na ni ayi ano wo de asante kasa ayi ano teacher ni iburu me be ya ma wotori a wo mutu nsuo gu no so sa waka no kurum kasa kan asante kasa nsese waka asante wa classroom wo mu abeka oba afie anwumre no se atuhwe e na me nana ba woni nyina ne gina no se teacher ni no so oba kurum ha no waka kire school for no se me de maba hey we ye bibi na me so mu sa me boa ma woto asante nkora na fere no woto besa edin obenya no kroma no ai woto besa ena me nana ne se nana woto besa buru school mu nko ni etu nsuo gu no so ena oba ya wa anka ankire wo so oba na ode kodai ne wra ho mi wi aduane a me fere no a wo medidi wo sore ya wo ba si wa ugya hwa wo kwa kum na ma me be so yedine ko ala so ezie ho eja ho na yedine kwaje ayansa ti ade a chin ye na me ko school mu ho ede kwato master na nimu wo fra branti yi a rofu bi a wo sa ye me ho na me ko ni sa bre na radio mercury uduro ba no ne wo na me de asimi kwato na nimu na woni me be school mu ha obedru school mu ha no mpo na nkwada no ka me ne hu ne se wo do to besa enu obu say teacher ni se wura na na nkore frɛ woto besan wo se ndie me ana mba ha na nka kire wu se wo abɛyɛ wurɔfo no mɛbo wa ma ato asa na wo sere ye enti ede kɔto no abranti ehuna ma ne papa obehu wo ehuna ma ne papa ma a high school kura wo firi ha ba bi okoye wa ntimi wo gya sa akɔ school woto besan ba bi a wo bia te no bi obi aka bi tia no enti efa kire se ya yesuatra na mpanin so se na ntuo kwose ne sra ya de ye ne wo mu ya sante kasa wo ho wo kosua wo bi kasa wo de no be ye wo kasa na me papa Ashton ya ahini fi branti e bi kofinti na sabre secondary school ya baso wo kobie ne da no wa no nsa abo ne papa se kofinti wagu hu ani mu ase wa krachi ni besi aba ena wo akwawe nsa aburi so o papa ko ojo na aso kra de krachi na me ye ni obi kasa na me kosunyo ni ntimi bo makwa no de yeso ntimi ni mame no yesua kasa no obi kasa na yesua no ehia yen eche ya sante kasa se ye no se kura akane no
Unu obi di nkomo na ebu be mienu miensa yeso onu mofu. Enti na obi nhuru ni ayeye. Sabre yi a FM yi baayi. Ene ya me hu ne se ya Asante kasa no emfaso wo so. Sa ya Asante kasa no emfaso ewo so. Enti mumma yemfa ya Asante kasa se wohwe nsemisa ya ne ambre wa betena he ya. Etwa ne tia ne ya ka we se bibia ne hu. Wonim nyansa na fie wo ben panyimfo a ehu hia se wobekọ classroom wo ame ye de brofo bi akwa akwacha na wotimi ehu se wo Asante mema e de ani su. Wati ase nti mumma yemmani amwa mofra na ye krom kasa ne ya nkyere o evan de brofo nko a o airtime NYANSAPO aha na ye de mu nyina esi ya mu nyina mo ene hwa wodi ahene wa e ma refi se wo fe di kan e wo wase nsohwe no ene ye de abremo wo fe to so mienu nso ye de bebremo midin ene abusua pani osu aduomi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabu monim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam The first ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya